ene nana Oseibunsu Safo Kantanka teacher Kantanka eno no na mamene no enim komano in fact menhia fikesie mu amamre ne abakosem eho adesua ne eho nchekere no oboaye pa nti anopaye nya no yene no enim komo ne hwe ne na wotwe dai enema ye hwe ne 87.9 Miriam bacho timi kan ma che Mejo sobru na bacho honam bokode ya da yankopon ase ene last week ye di nkomo e ma wo de famu ma esua de na Asantehemaa na wo mu ne ntitiye mu obabeya Asantehemaa ne ehun nsem adesua bebraye nya e bare ne no eye na wotwe da sede entuhye no ebeto odwa no ene ye beso de famu kakra eniema bia eye likely say sana broni be ka no ye ba ye behu ye boabo ye ho aba amamre ne amane ye bededi wo ho no eno na pese na no pe wo de famu kakra na yetimi sua de ahead of 1 week be siase dumienu yo enzi aya ho boase enede na otweda na da Asantehemaa ni mu da Asantehemaa na odi ne maame na otweda na odi Asantehemaa o nyina ya maame nyina ya nana na otweda mpenzi ya kase 87.9 na otweda ya na de ngofo adwene koso se na makoma konwotwe pepepe kane no na tisa obi efimu a na otwe pepepe na edini na otweda na otweda no nso na enye kese se de na nsan yehu no na nimu hode no na satie ni abusuafo no atena obufie efie yem hwa na sabi obi twam kura wafa ho no achia wo na wabusa se da be na de ayie no ehye na otweda no na otweda no omotrase pa na omunnim edapotia ye beye ne doti yie no nti na otweda bia no ye de kire na si yi eda ye beye ne doti yie no ye ka ama efiri ada no ko no bia ate eso keka kire amanfo na nansai no enye na otweda na tete ho no die ne na edie asesa akoye ne ho ayi kuma yese yi na nkasa dot yi no ye ni tano na yi kese enso yese yesi na nemu no na yi kese no nso so nhyehyɛ yaba ama eno ndi ene die idie eye otonsa efre Asantehemaa nyina so se ne Asantehemaa eye amanhene enne na brempon eye kumaseman enna emeboa no oni na otweda no ye de ehunda de ne ehunu ehun so de yiri sini na so no betna Akoma FM 87.9 ene amenifo nyina bechia no wonu a ede ensa ene sebenyado ebia boamu ade ka ho aba na achiame ade atudwa se asumasi efri ha ena waba no watie no oba bechia wo ena de odibai ni saa na bekoso na ekoso no na ka hu se Abrafo e omodwuma na Adumhene e omodwuma na mentionfo e omodwuma na womo asa ene nyumto enso bekoso na amaho akanyan kakra enji die tato so ne se wodi krata epie se no bia nya yi ndi enedie ya ewomu ya yi Asantehemaa na otweda ne de
oye bia wo yi e ba bibia o san me de 87.9 Kumasi. Na woka abrafo idie enra yenuanom open radio for other Roma ye hu video bi a Adumhene ene abrafo na omo na minim se we ye beka se we keep ana bibisa ya ye hu so omo video no ye dey ato Facebook page no se see na caption ne se Adumhene ne abrafo na omo ewo manhia ya wo omo ya amamre ne amane bi eno ye den a wada Roma eno so kan hye no hu bi ka abrafo a ye Adumhene ene da abrafo a omo wen Asantehemaa ene na himfie ene ni na namontuo nyina Adumhene ene da abrafo asikamfo on maya umkura sikaya no muka wo no omu doso omu ehihye omu ho tsesa abrafo a hihye omu ho ya endi eyi no angasa de udimu se eye ahimfie ho eye ohima fie na ohima ahimfie de eni adaje abrafo na esi omu naso ebi omu nipa omu esum no omu hye na se prekon apɛ esum no na da fam no ɛna Adumhene nso na da omu nyina no nti so hu se bia one omu di nkita ho bia na se one omu ye nhyiamu bi ɛyɛ kwayom befaso ɛne se de ombesi ayɛ omu nyuma ɛna o kyerɛkyerɛ o na je se ende no omu so dwumadi ombedie no ho ehye na omu ye no enra na anajo no abeka ma chi yes ende no ye behu abrafo no se omu twe se kan no saa se de ye hu video yi mu yi ende se de o hu ni mo omu no eno ana obehu I see enti ene na wo kase ewura betra baby potin obetra no for education ni adenti and now obi na me one of me friends ni bi wo ho no kasa and na ohwenhye no a yewura ontena park kese no so said ye wo senka ya na dwabo no eye no ho se o maye hye bi a pacho ho no boa yen kakra ne enti ase yewura hefa potin na wo twede obetena anhye no ba beto dwomo ne de wo se wo tena bojare ndi bojare eho na na otweda no obedi no bojare no nso na hene se u be wura himfie ho a wa wakọ da bia no u be wura ba bia udina sam ono na himfo hia no a ya himfie no efie yem ho a ye simpie bi esiwa Akoma FM 87.9 Kumasi. And this has been no better so. Na sa bia ho ni nyina ede ko ba bia park na o ka senka osusu se ho ne better no. Ho nyina ni bojare no. Efi FM station ho. Yi open so FM station wa de ko pem. Yi ba bia park no wo no. Eni ho nyina ho ne friend bojare. Na bujare no asia ne se mpempi se di asem ne se nyan ye jinyan wo mu a ta na nyan no dodo na omoje no o ba ko FM 87.9 ka je no na omo etwa udwa no ewo baabi a efro ho bujare no baabi a yi sumpie no wo no ya ka ho fita no omutwa no ndi se ho de sebe ho ne muja ewe yo ka se bibia wi a chese ne mafo a bibia re ko brofo mu ka se dry and he a friend say ho ene bojare no ne say bojare nine okay Akoma FM 87.9 bojare bojare boja na kasa de okwa na akora faso no crap pa
Oh, okay. Enti enei ye nyina no ye beboaboa ho na yaba. Na yaba behwe na ene no ye nananom ahema no nsoso no omo odwumadie bi a ye beka se eye bibi sonko a na ye behu wo ye nananom ahema wo mo nso ewo na wotwe dey ase. Die ebesia na Akoma 87.9 Kumasi ena betena se enti baabi a obi atena bia no o yo hema unim baabi a otena se wo hema ho a ohema nso baabi a ohema ahimfie ho ahema no dodo no a ho no bewo na mmom aman hema na yidi o motena o mo aman hene no mo nkyai na ayi ena abeto ya naso nti ayi ena yinyina yeye nso ya life bo 87.9 ne nkawa po nkawa ya sika anase gete ho niema na ayi atare no so de tuntum brisi anase kuntunkuri anase atare a tuntum no entuma titru na yede na bia na akachefo wo mo ane journalist ne ade no o mo ba ha o mo hu se o mo no nkran ma ba atare na ngo matare no se tuntum minua ai nanantwi se obaba ya ma onua se no ono se ne de kokko tuntum na kokko san ni musa ene ne boso nti kokko wo mu a eno nso so nye hwe yo ira namba jona wo ka bibi me se anopedi eno no me boa me ho na me ma kontino yeah mbachomate me da se pa kakra de amaye ye ni so pa ye da se yo ye da se busiana na osai mu safo kantanka ya dodo na friend teacher kantanka ena wamaye kakra no nti anya hwe kra no anopa wahu kwa befa so a onso so obekọ